wakwaba ahwefo ne etiefo eba nyansapɔ kasa fidie so yenya ye maame wa ase ye dada ro ma ye bebusa ne din bebi ofiri na fadie a wafai mehwe ye maame ya na fadie edemu soronko pa to fokese ye hu bi ene modern eyi a ye dumi te bebusa ye maame din ne na fadie a wafai o ma abakwasam kakra afa na fadie hu ma mpacho udi ni se me pacho ye frame Jamfia bra Jamfia midi pa nkrofo di ni me ye sofo maame antwi me ye Calvary Baptist sofo maame me kru ne da asafo na no awie me uhwe mafade ya mafa ya ya ma ya mamre nyina ayira me maame ye krobofa emfantefa uhwe mamre ya emfante kakra wom krobo kakra wom uhwe ya fade ya sa na wase esiesie ho ti afade we no ye krobofo afade na se emfantefo afade emfantefo fa krobofo so fa all play all nice me maame so free cake post. Okay, ogwa tina ha mamre ya mafasma ma tradition ya ma ye ya me nhihye ya ohwa ya emfantefo ne krobo hwe ntoma ye gumi koma krobofo digu emfantefo digu. Okay, so mama beda asina mese busa se na o se kofi e kasa no o ka bibi fa ye nuane a ye di ho se first nka ne tete ne ye empihu enuhu eto ene sa nuane a kan tete ne ye di no ba ne o hwa fried rice ne indomie ne sa ayi no aden na mo waye mami mo nkyere sa kan tete aduane no na mo jaye na ye di sa fried rice ne sa indomie yo wabusa asam ne pa eye me de ye me maame mfantefo no ye ka banku ani ye ka bibisa etew ye mfa banchemole mfra na hwe nuane a ye die ya banchemole banku ye de banchemole afra me na me papa maame ya asantini wodi ogo tete me minim ogo ye ogo minim ye minim akapintin ye me senim ayi eto pa metimi afufuto ma kire me mani nyina na de ye nya enuane mu different ogo akapintin ne sa ayi no me ma kire me masedi esie no no apreprensa minim ye etomre bi a me ya apreprensa ma me ma bi di mpoto oh e wo se ye kire ye masa anuane ni nyina sa anuane wo enu nyina ma kire me ma enti bi bako ba bi no okohunu bi anya na de foforo anya fried rice anya enuane bi se de wo ka indomie nom ane ade ye enti aduru bra wo se ye kire ye ma no ni eja take away mu aduane ni die no ebi ana me ba bi kwa aware no akowade krasini be ma o ma me enfa indomie antete no o ma me enfa fried rice antete no e wo so putom apesie no body apesie na de momoni twum na de nkontom na watwi nkontomre na de nwu ahwie nwu yaguso na de ko bi atoso mo mankani na be piepie ma wo de ama no wo to no se wo kai ni nchi ana so de ma ya no yenimu ye e obobu se de na ama wo nyina aba ne sa because wo hwe enna fried rice u pe baby a u twemu baby a hu se fried rice esi wo but u twemu baby enu u twemu abosi ya ye nuhu ne eto esi wo mo se ye ton e de na ama na basa enanya suatra bebrebe na ne ye ne ene se mi wo bi ba mi fie na me ye mpotopoto mani de obepra ne basa eni o ebayi aduane me ya kapinchi e oni evident o baka se ebayi aduane ena akwadworo na akwadworo ka wo akwadworo no efiri ye maame mu ana se ye ne eyi maame no ene na amafo ya ba ye kira aduane ye emo ye no ne eyi kropot so am ye de ade na kata so kam enso ne ye se bibi de rice cook apotoyi wokura ne ye di twi ade no ene bi ni ho mo ye bibia brandam obi puton kontomire kura hwie nwogu so ye ne brandam na ma yale adoso ma yade ya doso nti sanke ye sako ye che kofa ye niema bebra ye ya enka ne yare bebre su betwa nti ye beda ase na on se o hwe Ghana ye Abibirem ase ya ye ya ye suatra wa ya maami a ye obatampai efutuo bei na adobema ye ni nuankumu a etise me no ma ye ni ye ba ye yini no afutu a me de be man se enka me mfa ma ye manketwa no me de mam ba tan bia me de mam me baketwa ewani adaje enti maami e wo jade ena o ka jade akrobo wa onim jade wo se kitchen ena me ka kire maami bia obehwe sa TV se me sra no on certain kire ne ba ejade adoyo
aduane aye no anijade first pane nananom di kukuyo anu aduane ma yedi enso na wo hunu ni nyina bi wo ya brabom enti ye maame nom na me ka kire ye se ye hyasie ntwe enkete ye manom ewo jade tete aduane no na wo sa tete wo ba bi na da chiboko hie kurase ni bi a na ni anya ne ya yo mam ye beda wase na de edutwem ya ba Calvary Baptist Church e wo nzima na me nya me nua ba bi wa se mpa cho me nua ba ye bebu Saudi ene bebi awufu me the giftation me fie kunfi ebu akwa. Oh, nice one. Na ye hwe wa fade ya ene wo de musuronko pa eye ene kosie ye hwe amanne ne amamra etwagu ewo eye nzima ha se a bibi be asembe na obetima kan afa produmadie ya ekoso ene. Oh, me hu sande the medie afa ama obi akan ne tete no ne ye ena yen so etumi address fancy dress yan ene hu mu say ne de my different. Oh, nice one. Na say program a mwashi aso na ahisha to ana say bibi mo buta poti bi nti a mo ye program we. Oh, aso na ahisha say they say traditional way na ye kai to say amambra na ho no na etumi de edwuma. Okay, nice one. Ni ye hwe aso dem a ye hu enfofo ene ye hu enfo ene ye hwe amamra etwagu bacho adesuade be na usua film na asembe na wo ka eche Ghana man ne enchini ma omudi so a omo bai omo hwe. Oh, ma no sua de me so bebre me hu tradition for yema bebre me sansa me kai so nuanu man no so ma ye sua sa tradition no eno bebo ye na amada bia ya simple. Nice one. Enti ye beda ase ye da wase. Ma se me da ase pa.